Nananom ama beto wo mo ha yi omo nyina e ba kwa na so bia nko we de se kan twere ho yi asuo ben no ya frɛ no kokwali asuo kokwali a wo firi kayoro esirem ya no ne dwumadie ne se dwumadie no ono emoa wo pɛ sɛ be wadwuma sɛi wo pa kwantuo wo pa wo na kyerɛ sɛ wono na dwuma wo yɛ no eni nti no ono mpo sa wo de ne ba na so anya dwuma a ɛsa kyerɛ wa hahan a wo kɔ sɔre anadwo ɛkɔyɛ amamre ma haha no mienu na de akye wo kuma kokɔ de moja na fra haha no na de adware no na aka kyerɛ sɛ we ya me de hyɛ wo no me kyerɛ sɛ we adwuma a wo waburu kyerɛ nkɔyie no o si wonya pipa o de tinsika kakra ba ha enye yie ya gi sike yadi animgu ase nti sɔre kɔyɛ na de adware no na ne ho adere no so kɔkɔyɛ adwuma no ɛwɔ honhum na pie ni so sumambrafo a sɛbi yɛti din sɛ bayi ɛno nkora no nya bayi o nka wo ba bɛyie wo ba ɛbɛyie nti wo bɛyie na fon no so ade fon no na yɛfrɛ no fon na sɛ bayi fon wo ya kwala fon eni nti no so asunsum no edi ni penya ɛwɔ hɔ bi da ase ni wa wo boa nti saa asuma we no wɔ hɔ a ɛte sɛ saa tigari wɔ hɔ a ɔno so odi kraman a ebefie no a wo fie no wɔyɛ sebɔ wo yata wɔne kra na sɛ saa tumi ya sekan mienu bia so yi we na etegare no nti wɔno wɔ kɔ a ne sika no yɛ pɔnkɔ wo gyina ha eni ɔtwe ne sei na wɔsoma a etu amerika te sɛ pɔnkɔ gbiri sɛ pɔnkɔ se nante no na we no baabi a wɔsoma sɛ nkɔwɔ akɔwɔ tiridi tukwe no we yɛfrɛ no ogidi kodwo ogidi kodwo okum nipa nti saa bere we no me ya mamrema no na sɛ wote sɛ deɛn a ɛbɛka wato hɔ tukwe we no sɛ we de frangunamam me kura anwonafo sɛ de kafro Jesus Christ obi bonasu no saa na me so anwonafo na bonasu nti me kasa no ya na dodo no amede anwona kasa na ewura mu ɔno so ya agrada abosom na nsen kura asi me frɛfrɛ ye no aya asem agrada ya wasachira bosom anasa agrada tufa wie mu no that's agrada ya nanse so wasachira so oyeso dabi we agrada wono so no odi din na ma no ho we agrada tufa wie odumakuma agrada tufa wie mu no se wie mu atumfo no omo na abofo bi enenam ewo nyame ifem ti wo bone a wo kinka quotation no cross wo boa mo ano no ajam quotation no wonu nyame no wo se wo boa mo ano no de na de ajam yes enti wonu ni tiri modern nyame so nsem fonso awrafo bi ti a yefre no elovo to channel okwe kucha stela sukwata sukwata enti se yatu adura senti ama meje ye da we me de soma sukwata we a ebeba be bowa to fo mabubu na wasei ba eba mire bi se odoma nkoma se ma enkum obi ense obi me se beje amanfo beje akra ena ese makunkuma no enti we meje ye no paso owo mu ne se de mu hu se bobo ho yefre no mototoa emotowom enti se obi ba ha na ya hwehwe fom me wi a mebo de hwehwe fom ni nsu din a kire mu na ehunu se dutuo ana yade we na aye no yemfa we ma no de ma no na no ho ato ye wi a ebeyi ye betimi nsu ayi bi emfoni a kire mu ahwefo yama munyina atena se yama wakɔ aba enkomo na na eguso abrani abrebia yedi nkomodie ade ebebrem medidi ohene enne maprobo edime abepiem ewo kasem se maba kasem mu dia o se mebedi mpani nkomo ewo ha nana bobi china maba hwe bia metia otimi se mete mpani fie pa de senti eba na mamre ne amane ho nkomo a o se yedi asio ni fritite efiri odoma nkoma ono boss robo asase empempene ya na yeka abosom eni kristosum ebo ebra na se mbo ebra sene sitie asofofo amayate ase se saade bi haw na otu anamo ekwa abosom fia wo se oni okro no bia ye kase heaven no unko hobi uye nipa boni ni krobonsam kra enyawade ode obeye ono ene ye bedi san komo we nana bobi chan ya be ye hu se oye bosonsum ni ya wobo ankrofo na afesu no ye ba he ye hu Yesu mfoni ya bona senuam ne calendar bibia ewa ebedi san komo ani ebuza se oyuso bosom ana osa yuso trokonkon esum ni twa kan so de eni twa kan de benti ena mane yesa kan ye ho semedua sa abra yedi nkomodie ebro mame na me ho sema me ba yedi nkomodie no ebeto aso omo atena se ama akwa abada se wa mama twa me ho sema aba na nani de mo atena se
ye pia fu menua na apo mu te sen na me adom ye pa mo penifia ya be minim amamre ne amane bi wo ho abaye ansa na ye di nkomo ana okay ye bedrum penimfie amamre de yense no enti de di nkan tumi bi eni ho a obo no ho ba asase so no kre wodoma nkoma chia se no wodoma nkoma wo ho ana mrofu ya wo de babri ba yi yenya ne ntiye se omo se eja ana wo ba ana wo konkon ana wo ho enti no wodoma nkoma no se ja no so oba no wasi emoni party se ense so aha na ya asem no ahase enti emoni party se ense so no na ye hwan ana ekofa aba ana ya bo ni party se ense so enti no wodoma nkoma kan ye ho na wo moa ye na do obo ye bia osi eni di ho na ni nyina se obobo ne doba Jesus Christ ni di se bi mo bai na ebi ye Enoch na ebi ye Moses na ebi nso ye Elijah o mu nyina abesomo enti ebusa se tama na Moses wo ho no na Jesus no we na Elijah no we na ye Enoch anso no we ni nyina na ye nyame baako nyame bi ye nyame enti enuanom ya sire wodoma nkoma se de ye wonka ye ho no mo ye ho ban no mfa no ho konkon emegu ye so Jesus Christ na dum ni hira no mobu amen ya sire wodoma nkoma yi na nananom nso de omo nso on de omutwa omanu tama babri bebai na ya ken na kire se chinapo ye ne ye ye o yesu obi di huski ye ne ye awo mrofo no ho ma na ye bae ta sase amponi amonsa o sase ensa ahumne ahan amawa nyina magensa no asase bo dense begensa no abosunu asan efrem magensa no tumi ahodo odoma nko abo ye nyina mo magensa no ene ye edaponda asase mu beti baabi a yetia ye ne mo kasai baabi corona bom enti etimi frɛ ho kasem domakwai ami ne mo kasai frebe ejebobi dodo no anenimi enti nsa ye de mamu nananom so na kopo tegare bofo tongo frafra tongo okurubeta tensu kawuti akukura mo abeje nsa no malam kunde abeje nsa no nsa ye de mawui ya de ebeto mu ene eni mo yi wiase adamfo ye bewu agam ho bosom bi eni ho ayesie no ensuo bi eni ho amatese yesie no timmagensa no mo bank sie hie mu ye nua no mo ba ye ne mo ye ama amansa tie mo bank sie hie mu o munye sika ya de bone nka wo mo nkwanhia nto wo mo nipa boni ni nhihye bi enfiri wo mo so ne ewumni ni yie daache ne omamu so onye sika ye mfe nya hwe ya de sifie e de hwemma na wonso wadibi eno na ye hwehwe nipa wonpo mu yi opo mu se ye de ye ntwe mu mfiri wo mu no munye wonfa ahode ye pia mo enti ama nananom nsan na ya wie afie na ye beto aso ye beto e komo na ma menu ya akwa aba ya me de so menu aba akwa aba na meje so ye nanti sie ya nanti sie amode ba ye nanti sie bokose ye ba bedin penin komo sunsumu nkomo ye ba he ye hutumi atwa wo ho ahia ye hu Yesu mfoni ye bobo ha bebrebe ya te wonka ana ye ba beji nchirimu na nabobi de dikan wo ye hwana yo obi bu sa se wo ye hwan atete ho no abakosie mu no na kire se enokura na nko adi umpoa na ye di nkomo a eye sunsumu nkomo aye wodoma nkomo adi na kire se esi bibi so bibi esi so ne se menso me ye obi a meti ahaban yanka tete wo ye be fro se dunsini ana se okonhyeni komfo obi ka se komfo a ese oye okonhyeni Elijah okonhyeni Abraham o mnyina be hye nkom nti no eduru ba bia esuma na bitimi sane wo so na ma ya wo mpere wo ho se ebeba ene de sa abre na yidunsini
nti wo atade hyemi a eye tete na ye wo me maame na me nananom kɔ amanane isirim ogofa ase asuma no a na atade hyemi no e frɛ no Malam Nkunde Manda Nkunde na Malam Nkunde sɛ de oye ne ho ani oba wo so a okuta stars ba na ne bodua ode ya kwankyere sɛ de twere sem no ka no wo se papa ni bonini enti saa no oba awaye na ono so ebe tai no machi enu ti na motumani amuhunu no mani na mo behu Jesus Christ mfoni ane ade no ano so no ne bia anya bone wase mu nkamum twabire so a no obehu ni die wo mu eni ti ubu sa me a na sa na se ahwefo wate waso mu a ye kana na bobia ne oye eno no woye dunsini ya wobo ankrofo esa wo mo yare ma nkrofo ediye nana bobi dodo na ase abosonsom eye nkwasiade abosonsom nye sa wo kwa asori a eni kwansa osombosom eni ti na ene asofofo a yenim wo mo wo yema mu Ghana de ekasetia abosonsom pa ba minim die mu no akwankyira yekope ewa asori ho no ema ye ho toya na ase de ha ye free yesu no the same akwankyira na so na ye ba mo na ase a modemaye entimi de mi hu sunsunie bia edemo sansema ya na asofofo akan wakwakoyo dunsini konfo ya ba wonche wonchire mu ne sen yo menu amedase chia se de me de wase a me ma tiefo ne ahwefo ho ate mo ho ase ne se chia mo ne mo ho ankasa na tumi no ani sofo ho ena ani konfo na ani kremoni ho tumi no a odomankoma boye no ode ma wo ankasa ni pedua se wo ankasa ni pedua wugina so no wo ye tumi nyame ne tiwumu ana aso ti ne mu enti nyame aso da wo se so wo se nipa ono so wo se wo ho obese wo eni no ti no wo ni pedua no wo na ye nyame aso da se tumi no wo yemu wo yemu enti wo ye nyame emu nyame enti bu hu se wo ti ase no wo ye nyame na ya kika kuri na ye koduru mpempenso bi a omo se abosonsom no abosonsom no nya esum bi obi enu ho awosom enya som wono na osom wonyo na osom no ye nya fede ni bibi a enka me go photos bebere bi wo ho de betimi ayi ye wo de metimi ayi ni photo ese obeduru anu owu awie etimi yi abusuafo no kuro hu na onu so we de na ye de ka asem a kire si bibi so na kwinka Bible no kura no a ewo ho wo se de wo se no me monome no de wo se no me monome no wo se nshira nso ni ehira no Bible kura ya nso wo si mu nshira matamfo ahu enti ho be ye ne den ya hwa ha krata ye kuta ye amrofu na twerɛbre ye de ye ni Frankie ni mo hwe a se abosonsom ya hwe asum bia ye som obi a wo som nyame wo se wo kosum nyame nyame na eso mo ana se ona wo so mo no yenhwe bibi ye ma wo so nyame wo ya kese wo nsa ode koma no so no aye ne kese ne de hin won sanketenkete wodi ko me nyame so no aye ne kese ahu enti no ampa ye bi kura wo ho kobo a etia wodoma nkoma no mra mo asore ma no wasa no mu obra mu ase ne ze nyempa ye bia kura na ye bo ne mpa ye bia nya kase nyina na ye kandi bo wodoma nkoma kura edini enti wo kwa tete apam no mu a ojensa ensafuo a kire enoma gidwan se anya bread so na ya afekura so a wo kire mamre se mumfa edwan a wanya afe edwan a wanya afe mienu edwan be ma mienu na mo afa kole esam enwo wo kire duane a momfa nya nopa wo kire duane a momfa nya nwumre eno no se sofu bi kura akoya o se apanda de twam na twam wo Jesus Christ wo nso atwam ene ho ana enkofa nya Jesus so wono wanyin enti ye kasa ye nhwe yi ye hwe bibi ati se Jeremia 14:14 se Bible ho a ya mumie nkan Jeremia 14:14 ahwefo no ya mumie nkan sase mo ameka eni ho a o se de eni ho no wo ka hye hu a wono me ho Bible no mpo de ba ye no so okenka na de eni mo no wo ka hye mu a wono me ho ana me amenso meti yi me ka no sebe kafra me ka ni jimi so me ka no kwase asem so a me so wono me nyese me wotumi me ni tumi
na ye kan nyina tumi no asum ni ehyen ni twaka na ye kan ho na bo no ho tumi ba na bo no ho be wi ase tumi bi ani wo bo no ho be wi ase ayi wodoma nkoma na mbom echichemu owo mu ni yesu suban aye da na di ahantan aye de ti ye kurom ani afiefiem ani sebio wo man so wo man mu ya ma sika me dia me mfa nko na me nue esu ka ye nhwe me ti a me kan teacherfo sa mote me nka mo mpagya mo nsa de ye nyina nka teacherfo kra no me ye president bi akafra ka me teacherfo ka bosumi bi anka teacher ni bi amama no henremri o currency nse omodwuma na eden ye wo madwuma nya eden omo na ma nwumanim aka brofo motimi kwa brofo ho aka brofo tetiwa na nananom ya beto pa grant no ne ade omo brofo no hankosu ahwento kan no na America so ahu akokọ akosu ahwe no ontimi ntu America nkwa buruchiri ne ade bi ti mrofu omo so yanso aye de ne ni bi Dr. Kwame Nkrumah mo penso na nti se teacher ni abekire no kro tie teacher fo efia wa muka ma teacher ni bia wusi bonwo ma no si fie toka ma no na de tete no okwa ofiri mu a wanya bi ene wan ahu nti se wo muka se eni twaka a oboa apia medase se mo se abosonsom eni krisosum ni twaka mo boa esanse mo na mo nhwehwe ehu na nana mami musa wo so bi kwa sorry na ode how ne koye ode na mane ne koye na wotu ana mo ho ane nko na ode badunsi ni bi te se wo ho na ode ba na oboa no na ne how se ye adwuma aware awo na ne nsa timika ne wo pe a ne bone ne se bone bi ehim yenhwe quotation ne da ho the card woni mu no onkofa no onkan oka obehu se hye ho o se yeni aduaba ne mfuna ha ansa yade aha obobe ye de yin aduaba no obobe ye de yin yehwe the Bible of Enoch okinkan a na yenya eni amrofo no ko ma fo ma amfa amre yin ogimoja eni ahahan eye bibi eni nti wodoma nkoma de na mmom sebi kafra se ye ken na mimi suro nyame se ade eni ho mini ahaha bia na mafa no ma bi mobile na kam de ade atwimanim na me ye aka motobi na me ha mani ahu anoro de odoma nkoma kura wono me na mimi nim sa ha we me bo odoma nkoma din wona boye abo otumi nyina osemo so ahunhum nyina nhwe ye wo pe no fa honhom e beboa wo honhom bi e beboa wo bi e honhom fa ana honhom no so tiwo mu honhom no so tiwo mu enti sa fre bibi se Lucifer ona bonsam wo de ko amrofo no kasa mu a broni no kura ye kan kurodu o akura wanim na ne twi broni ne fre mo abro omo ya abro omo be ye ya abro omo de baburi be ye ya abro obi ade da ho a wo mfa na bibi be ye wo ene baburi ba ye asori dem kura ye wi anhwene abosomfie obi nsuro na nsem akola bi sikegu o sesa ya ache no banka asori dem so ahwe anye no ahu ya kensem bebre nyanye ni nyina na ebetime bi enkomo ya wa bosu yi na atwem adwen akọ ebrebi atwem menim se ebrebi atwem no ye koye mfozu kura ye nto yepunu sa ija yepunu siso bonni wo hokra nhyeda ndoso te se ne ye hu obi mfa obi ade enti sambre na meminim kakra ne de ne nke wiase asetene se mu be den kura ne nkenti se sa pepe be ne de ehye obotom kura yeyi sa pepe enti dudo na hu se evi wo mo kwa asore no kura mpo no ehu se okwa asore beba wose mebo odua sa pepe edua no so bo wa ye nane dua wa asore sa pepe nsuo mu ne edane dua sa pepe nsuo so yesunsun sa pepe enti so mo ka se abozunso nya menti ase na me kire bibi hye ha biem a me sa ko me kire se obi ani asom bi a awesome ye no wonte ase so hu se ne de ye kura yetimu yi ubusan se ene ye da ben ya osi ukuara waka no fala ukuara no eye edabi eye bibi dini ewi a me kire ho enu nti wa hu eni
bosom no wose sombofo ye mo ye sombofo ye sombo bosom mo sombofo ye sombo enti no se be meti ayi mobile mu hunu me sambo aso da bia mo baba na bi ebi wa ha mo ba mayi bi a kire mo e wo me phone so ni nufo na esai we na yade ya duabonya no odi akọ doctor akọ emfa odi akọtina sebe asori fie bi amfa ahun ye ti aha na kasa wodoma ko ade ma ye aha no tumi wo aha na ye tie no wo so yadaye no wa kire sa aha we wo kwa ebi a famakoko ka no na onye hye eno ma wa hayi sabi o ebi ye nsuo we ya sika atwire no we asuo asuo no yakofa ni firi baabi ni asebi ene afa na nwea echese de na betu efi ya nti no kwana na ka me beguza se nananom ama beto wo mu hayi omu nyina ba kwa na so bia nko we de sika atwire hu ye asuo ben no ya frɛ no kukwali asuo kukwali a o firi kayoro esirem ya no ne dwumadie ne se dwumadie no ono emwa wa o pe sebe wadwuma sei o pa kwantuo o pa wo na chese wono na dwuma wo ye no okay so ahu eni nti no ono mposa o de ne ba na so anya dwuma a esa kire wa hahan a wo ko sori anajo ekoya amamre ma haha no mienu na de achi wakuma kokko de moja na fra haha no na de adware no na aka kire se wi ya me de hye wo no me kire se wi adwuma o waburu kire nkoyie no o si wonya pipa o de zinsika kakra ba ha enye eyie ya jisike yadi enimgu ase enti sori koye na ya de adware no na no ho adere no no so kwakoye adwuma no ewo hunhum na pie ni so enti wa abruchire a wo hwe me wa bibi hawo adwuma awo ede na hawo bra nidi ni esen asuo kukwali obeboa na nato asoma me eno pa ho a ye wosuma mbrafo a sebi yetidin se bayi eno nkora no nya bayi o nka wo ba be yi wo ba ebe yi enti wo be yi na fon no so ahun ade fon no na efre no fon na se bayi fon so ahun wo ya kwala fon so ahun eni nti no so asunsumu no edi ni penya ewo ho obi da se ni wa wo boa enti sa asuma we no wo ho a eti se sa tigari wo ho a ono so odi kraman a ebe fie no wo fie no wo yesebo we jata woni kra na se sa tumi ya se kan mienu bia so yi so ahu we na etegare no enti wono wo kwa ne sika ani kai sika na ye ponko wo gina ha eni otwini sei na wo soma etu amerika te se ponko guri se ponko se na ntie no na we no ba bia wo soma se enko wo na ko wo tiridi no wa chew ese udi boni na adwane a obi di ne ho abegya no la so ahu na se aya adwuma na nipa no ne ho ato obi wo ho obeso daye na krama aka no etimi bani so obi wo ho obeso daye na ebi a wo didi na adwuma sei obi wo ho obeso daye na oba ne nada na aba ne nada ahu saa we nu ne di saa adwuma no enti wono na adwuma wo ye no abayefo ho adwuma na yekomua na se beye na titeni enya na so okone oba ada oba obeda obeti nani na se bibia no ho esane be ma beti nani na ebia no ho esane na obi ne nada ano no o na kire se fane be sheet na kwoti aha wi na ye woyire no onye obi na ya ma ye yo wa na oba kire o adekura o de be ye woyire no na wo de aha na ye na de asi be sheet na ma no akoda so na osuma fidie enti waba no onim tumi ewom enti wabada so no wono ehia no apan na de be esi na se sa ha no wo so na etu atwa na se we di nka ya sempa enti sombofo no ase no enti obi se abosonsom ba bi a odoma nkoma nso kan se abosonsom ya nkwase asem eni
tumi a wode baaye no obi a te wo twirese no se asase sufo mu nwie na ono ye frɛ no medofo Lucifer ono ho ofe a wodi mu enti wono na nete na waye abaduaba bi eti se wei ye nipa ye wie ye ti sei so ka Bible no kwa kira wo se wodomanko so wo maade bi enti wuwu a na ya ye ose ni de wakwahye duro na ye hwe bibi ada wuwu ye no ya bo date ada ye wo ya bo date na wu a ye bo date aye de wo de ko aka ko potoka semu a ya se wo property mark aba asase so awunya ye no wo de ko enti wu kwahye duro na bire bi so a ajebo bi wo kwa asase so no abrabopo ni a wo ko boye no odomanko nya mfe wi ase nko bi na afi no wato so okwa busua wem na yakọwo aha ne na yasem no pangan na ebi a emrante ne emaba wa di enyansini na yefunu aba yefunu na ba ye no so okwa YouTube a awakọ odomanko mani ato agu na so wosan ni tro no mkura aka ho as se be kafra me ko school kakra na me kura na we na mempe as ye ko school no na yakenka asese we yebone a na ka Azaya kwadwom asede Azaya no wo nani abere no wo kwa okutakubaku anopa wo twawmpire wa ye bone no e wa asase su wayi egu wawie obi no ma wadi nkonkonsa ensem bebiri ye bone na Azaya na twawo ma wo ba wia wo twawo ma na nwumere wo twawo ma no obu wo no kobako ne yempesempese enti wo enu so se yebabo ma no kula betwa obi chen de bo no I see enti se mimi wo school mu meti we no a na chese sa no ma we kura na mempe ho asam kura ka na wo me ma mi fie mi papa de ni fie de me ma mi fie no na no ma we wo ana m papa fie Romanfo enti mi Roman school ana me ko ya me di bedrum pempenso we I see na one na anu manantia ana mananti mu a chire no ana me di tu kwa kakra okọ Nigeria me di wura sojam ayeye bibi kakra wo memu fine ana sa ba chire me se se me buo nipa ti ahan e buo nipa ana se da bi o nipa nye nipa ye nipa bonefo enti sa no kra me de mempe obi ye bone a se de me na Moses kan se obi bo asoma bonaso bi eno na mepe enti no na sa we ya mo huni eye motia asem kofabra hwehwemufo enti no na eno de na wo ho na eka me ho na sumambrafo no bia na me nkwaje enti akirechire na ese tukwe no we ya fre no ogidi kwadwo la ila ogidi kwadwo okum nipa nti sabre we no me ya mamre ma no na se o te se de a ebeka wato ho tukwe we no na se we de franwuna memu me kura anwunafo se de kafro Jesus Christ obi bonasu abonasu no sa na me so anwunafo na bomasu nti me kasa no ya na dodo no amede anwuna kasa na ewura mu ansa na me sa akwaje we oro so ya grada abosom na nsan kura asi me frefre ye no aya asem agrada ya wasa chira buso manasa agrada ya tufa wie mu no mikasa agrada ya nanze wasa chira so yeso fu be David we agrada wono so no odidi na ma no mi wi ameyi na ade a chire wo na chese wote sa na jamini ma de kura ba ya asabi omfo we agrada ya tufa wie oduma kuma agrada ya tufa wie mu no se wie mu atumfo no omna abofo bi enenam ewo nyame fem ti wo ye bone a wokinka quotation no cross wo boam ano no ajam quotation no wonu nyame no wo se wo boam ano no de na de ajam so ahu yes enti wonu ni tiri modern nyame so nsamfon so enu ti na Moses kan se obi hwe wasoma hwe ni bi so ahu enti wei awrafo bi ti a ye fre no elovo to twa na wokwe okwa kucha stela sukwata wow sukwata so ahu enti se ya tu adura senti ama meje ye no ka we me de soma me soma sukwata we a ebeba be bo atofo mabubu na wasei ba mire bi se odoman kuma se ma enkum obi ense obi me se beje
amanfo beji akra ena ese makunkuma no nti we meje ye no fa so wo mu ne se de mu hu se bobɔ ho ya frɛ mototoa motowom nti so obi ba ha na ya hwehwɛ fom me wi a mebɔ de hwehwɛ fom ni nsu din a kyerɛ mu na ye hu se dutuo ana yade we na aye no yemfa we ma no yemfa we ma no de ma no na no ho ato ye wi a ebeyi ye betimi nsu ayi bi emfoni a kyerɛ mu nyame na mkotwa firi obi fie ya ato no no de ba ebi yiye ye kuro wo hwɛ nhwɛ na ye kan we no ana se ko wie saa grada no se ne wodoma nkoma ke be pede wo fom a wa boya wono na wasiesie ye se won se ye na saa de wi ebe ye firi hene grada na bobani ampa me hu bida na we kura ye different ye nketenkete na we no de eda me koya amamre se obi ejeje me eno me se wadoma nkoma jano se de oje eju obu mu no me de mi nkuno na bibi nto no wase afro ma so daye jai nti kohwe akura ho ampa me koye no aho nyina mframa fa amagrada akukuo no nsuti sei ya yewom adwudwa grada na adwudwa ho afe baabi a menam menkohuna we epuma ho kwanya sefa efiri na ekwi we fagira ho kantam se omfra grada na basa oduma nkoma nso asefa koye bibia mfata si nti fako ena mfa nti we so obi ba ha na se de agrada abondua eno nso no monkafra photo no wo ho na se enipa no obi wo ho anu wote ase obi nso wo ho nte ase osean odi mfoni abetene TV so tinka metime yi ammo ahwe agrada na phone wo phone wonam ho so no wonam phone no wa phone wa firi wo body num ayenkase so ahu enti ba we no ye de tunsuom eya amamre e kira hahan a obenom ebejai obi wo ho anu wo ne no wo fe obi wo ho obowa oya bo asma na no ho kire no akodi doctor ya enyai enti sanka sebe ye ken ana mpanimfo o mu tie me ene ahwefo o mu hwe me sanka obi amaye ne die no opa wase agyabobi me ko no ho no memfoni wo ho me yi obi emfoni enti mo hwe mini anya nkonkonsa da so ahu enti ahan ne edi akire ne afre ya se adunsemfo anase akonhyefo wo wiwi ahan adididi no ma o ka ebem chia sauka na ebemu dia eyenkomodie wata waso din ana wutie ana wohwe ana obitu anamo na waba obi o wasa asesu bia o problem sauka sa woni problem a na minim bia bia onkwa free buy sauka asore anasa wonkwa asore na nabobi oba obeboa na de tetewa pamo no eto atimi atwa nana yebrani nti won ye mmone tofa na yensafa nkomo etoso mienu ensafa mbre ye na hwefo wa ma ya ti ase se eyade a odoma nkoma honhom na tumi no ewoye mu de aka nyina se ye na ebi hunu so hwe na ye de anantiye enti nana no ma atwa wo ho ahia wa ha wa kyerkyere bia ne nadwuma yi so obi kwa asore na otu ana mo ba ha na obepe ne mo ana ne hoto na enye ne boni mu pia yebrani ntina die na opesa wo ka kyerɛ ye na hwefo na afa ewa kyerɛ kwan obi a bibi ha no wonfantu anamo na womra na yemfa yenkomoyi part 1 emfancy or part 2 no yebekum na yahwese edipa diepa na ya na etimi di nipanya ye nipa sore a oye ne ho hwe nye yi wonya obi bone enso wotimi se nyema nkoyi mfamo ne yemfa saa fa etoso mienu no emfamra ka bibi kyerɛ ye na hwefo na afa so dwumadi a wodi wa ha ahwefo a mo hwe me ene etiefo a mo tie me oba keyetia ende entonso aboaso na se so amerana baat na se okọ Mampon road no tonso aboaso asomaso nkwanta wisi ho a obi eni me yefrem agebobi a me wo kase mana adoma kwai enti no ebia kasa mframam ne yeken na obi nso wohia moa obetimi di aba ende entimi yiyim de wode baba
me frɛ mpanimfoɔ na sɛ enye yi a me nyo hwee ya nhada nye hwee saa we ya tete aduro wo hwa atade kura hye mi a na ya wo me ma me mponi abewo me na yenum nyina no nananom bɛyɛ enti ya hwɛw na mmoa no ewie pɛ ya na so di bibi aba agya bia na agye kakra to ase enti sɛ tiefoɔ mo mo wo chirichiri ne abenche ya mo te yanka yanka ne bebrebe nkum mu aso da yenuen ma omo ba ye ni mfidie no ase ene omo bo ma mfidie no ye adwuma no so nyame nka omo nhye den nyame mmoa omo na omo bibia nto yi na emom se mo pe number no a 0248 sesi no ye miensa 279 ena eye ejebobi no na wenum nyina WhatsApp number no ekire nso ye di no betudwa na wo a wo pe nso wafa ho na emom ade titru pa meka ma ye nyina ke ye pa ye betie na ke ya hye no nso ama ye ho a ehia me den se o titru obi a ya boludua bia ya bonidua ama na furu ahono la ila ana se obi a ya bonudua ama sebe ne nan asei we memfa ne na yi no ma memfa ne nipadua ne ma ne bonudua no eso no kotodwe no doctor fo twitwa de ye ni ana ya nwie ena saba ne nam ye ne na ne ye no obi wo ho a sebe kafra o ena me kire se ye mfa ma na ebia na obi nso obi akowia na de me de obi awia me de me se won de wonko na odoma nkoma wo ho enti de me de no be se minya no a obi nan ekuro se de ye ni obi nan ekuro se de ye ni ni nyina ekọ na brantie we de ka meka tanani na mo hwe na wieye na owie kokoko kofoko gu apaso no akwa ko wi kuro ne de nso mintu din no akowia mo hwe we obi kuro ne nan se de si ye enu nti de ye ni bebre na titru adwuma sem adwuma awade asem awo asem eno men koye ni nyina ye wa ha sebe skaduro de menye sende me na men sende sende ma men sende o de menye ana to subiem ko bi wo ho a oba bi wo ho a ye ka asem na de ade ama wawe na wokọ yesi ma wade ahyehye wo ho se bi asebi o de ye tie no ko yesi abi ente saa odoma nkoma na boye asemo nso akre nyina hwe de beje wo fa na ye kabo mu a nipa wo nyi yeye ena ma no meba yesi heaven no mrofu amrofu no ene ade abeda ye wo mu no ko wo mu krom ne ye heaven yesu ayesi kena bede ne akokena kena no ahotifu kru ene na bombo to ho Ghana ha bombo ato enti mu hwe bibi heaven no wachiri ne yen heaven no wachiri ne yen heaven ne tibia wutimu heaven ne se baabi a wutimi didi na ubabo nananu mudin ebia woni din de obia woni din de na nso tumi no o se oboye no wabonu bebiri na emum Jesus Christ ene ebeto ye ebetu Moses ebetu we ye de ni Jesus Christ na ke ye de pa ni Moses ka Moses ye chiri ne ye enso Jesus na abeda yesu sisi enti na mo hwa ne mfoni ngubọ ha ana de mu hunu we no ono so aye asuo bi e frɛ no akolodi asuo akolodi late enti wono ne for ne memfa se na chansudie ni aba mu hunu se akolodi no wote sen enti ya twefiri hunhun mu ba enipa ni so a sei no wote ha enti misra mo de ya kan ya mfa mo nkwachiri wa wo pemwa no wo betima ba fa number no ni yesesi so 0248 sesi ne ya miensa 279 edin a ebeba eye Bobby Johnson na emom dodo no afrem ejebobi enti wonfa mumma obi na ada mumma sebi ya konfoi a efre esombofo no ye dooso enkremofo dooso yenua mo asofo no so omo dooso omo ti ase no asofo no omo ti ase no omo timi busame radio so TV so seja menya yari ni enti dia na meye no oma me konsuo so omaji mi tumi nyam na mboye wodoma nkoma enti me kire na ha no de ma waje na onye abone ma enti mano asi
Arefo yɛbɛda ase samogye brɛ ne se maduasa ne akyire mo ne yɛn adi enkomo. Kɔsena di akyi yɛwɔ YouTube, yɛwɔ Facebook, yɛwɔ TikTok and the television. Odi akyi a onsa ebe kan yɛ mo a mohwɛ yɛ fra brochire, mo a mohwɛ yɛ fra Ghana, West Africa ene ne mpata mu nyinaa. Yɛda mo ase. Midi di ɔhene mini ogina camera n'akyi ɛyɛ Zunzum Mafia Richard ana face no abɔfo akodo nyina kan yɛ ho. Ene boy me etimi din komo we ebre that's ne ye ne nana besa atena se ne ye de fair to so mienu no e de aba komo no ensi wo he ya mama omo eni hwe